Attention so na yɛsan hyia. Mɛsɛ sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share wo nsa ka bi a, sɛnea wo dɔfo bi anaa wo nua bi nso ɛbɛte nea ɛkɔ so. Ɛyɛ Ghana mamu a wopɔn wɔ adwuma papa bi akɔ aba na wode da mpa so na agya wo nso wonenam social media so na wokɔpie Attention TV a, na wabɔ mmɔden a ayɛ ne saa ma yɛ sɛnea adwuma no ɛbɛkɔ so. N'ano yi a, Evangelist Mama Pat ɛware yi a, awareɛ no emu nsɛm bebree a ɛyɛ Ghana polisi panin kɔgyinaa asɔredan mu di adanseɛ, na adanseɛ no nyinaa no, na akɔyɛ sɛ akutia na ɔrebɔ ɛyɛ Ghana asɔfoɔ no bi no. Na obi gyina asɔredan mu rebɔ akutia nso deɛ a, anaasɛ sɛbe obi redi nsɛmfo wɔ nkrakorodua mu ha deɛ a, yɛwɔ asɔfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔnya akukuduro si wɔn bo bɛtena fidie so, wɔn nso keka wɔn adwene kyerɛ wɔn. Enti Sɔfo Kum Chacha ɔno nso pue mu wɔ social media so na yɛbisa no about saa polisini no adanse a ɔkɔgyina ɛyɛ Agradaa asɔredan mu a ɔdi no. Sɔfo Kum Chacha kyerɛ mu sɛ, sɛ anka ɛyɛ polisini no, sɛ anka adanseɛ no a wɔdi no, sɛ anka ɔyɛ church member anaasɛ ne yere bi koraa na sɛbe wawo na wɔdi adanseɛ koraa na anka wɔkeka saa nsɛm yi, wɔbɛhu sɛ ɔyɛ asɔreba. Na mmom ɛkɔm kakra a sɛbe adi polisifoɔ nti, wahu baabi a adi wɔn wura. Adanseɛ no a ɔkɔdii no, ɛyɛ ɛkɔm na ɛde no adanseɛ. Awieeɛ koraa, polisini no di adanseɛ ni, ɔse Mama Pat, wɔbɛhyia no wɔ one chamber na ɔno nso agye ne kakarikɔ. Wei kyerɛ sɛ ɛyɛ sika na ɔkɔ akɔpɛ adi. Ɔno Sɔfo Kumkyakye, sɛ ɔyɛ councillor, ɔngye sika. Saa na ebia ne nua sɔfoɔ bi nso ngye bi, ebi gye. Ne nyinaa yɛ sɛnea obiara yɛ n'adwuma. Na wokɔgyina part a anaasɛ agradaa asɔredɛm na wodi saa sɛbe agyimisɛm adanseɛ wei a, na ɔtumi hu sɛ wo poosini no, ɛkɔm tatwu amoa paa na ɛde wo nti a woasɔre akɔgyina saa agradaa asɔredɛm a wodi saa adanse koro mu no. Yɛntie Ɔsɔfo Kum Kyaakyaa mmra sisi a. Adeɛ a Ɔsɔfo Kum Kyaakyaa meka ne sɛ, Polisini no, adeɛ a ɔkɔyɛɛ wɔ maame no hɔ no, ɛyɛ bronsam adwuma na ɔkɔyɛɛ. Ei, polisini no? Yes, ɛyɛ totally bronsam adwuma. Ɛna ɛyɛ contract na ɔkɔgyeeɛ. Sɛ ɛyɛ contract no yɛtua ne ho ka. Sɛ ɔgye polisini no adeɛ na ɔkɔyɛ a, UK ni bɛka sɛ ɛyɛ totally badass. Na me sɔfo kum kyaakyaa me se nyansa baako koraa nnim, na nimdeɛ baako koraa nnim. Adɛn nti na meka saa? Obi a wohyɛ uniform na ɔman nyinaa na ɛde uniform no ama wo ɛna yɛde ahyɛ wo. Yɛnyɛ tax ɛna yɛde apempam uniform na yɛde ama wo. Ɛyɛ aban ataadeɛ. Sɛbe ɛyɛ adeɛ a ka wokɔ maame no asɔre mpo a ɛna akɔ maame no asɔre deda. Ɛna bi a ayɛ sɛ wo yere awo ɛna wɔhyɛ efie ataadeɛ na adeɛ abɛgyina hɔ na wo yere awo anaasɛ ebi a adansedie bi na wodi a wohyɛ fie ataadeɛ, wadi w'adanseɛ awie kama. But wei deɛ ɔman nyinaa ataadeɛ na polisini yɛde ahyɛ wo na wode akɔgyina maame agradaa asɔredan mu na adeɛ gyina ne pulpit so wogyina wɔn so no, nsɛm a polisini woka nyinaa yɛ akutiabɔ. Sɛ maame no deɛ ɔnte sɛ asɔfoɔ a ɛyɛ kansere gye sika, na wɔnte sɛ asɔfoɔ a ɛtɔn Yesu mogya atɔn ɛɛ nkuto ne adeɛ. Sɛbe ɔsɔfo kum kyaakyaa me menyɛ kansere ngye sika, mentontɔn nneɛma biara wɔ m'asɔre, but ɛnokorɛ yɛ nokorɛ sɛ polisini no ɔno ɔpɛ social media beef. Eti yɛbɛbɔ n'apampam twɛdeɛ. Wɔbɔ polisi n'apampam. Yɛ ɛwɔ social media Na so. Adeɛ a ɔkɔeɛ no, bɔne bɛn, adeɛ paa ne mfomsoɔ bɛn na polisi no ɛni kwan sɛ nkɔkɔ gyina hɔ? Basa, deɛ ɔyɛɛ no, ɛyɛ bronsam nneɛma. Na deɛ ɔyɛɛ yɛ nyansa bi anim. Na deɛ ɔyɛɛ no, ɛyɛ kɔm. Ɛyɛ sikaniberɛ ne kɔm ɛna ɔde kɔyɛ saa. Polisini no. Na adɛn? Ɔyɛ nyame? Dabi o, ɔyɛ nyame. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, me mewɔ kurom ha. Ɔsɔfo kum kyaakyaa me respect apolisifoɔ papa me me fie polisi nkoa na ɛwɔ hɔ ɛna me fie polisi ɛwɔ hɔ no yɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ Kwasi Nkansa ɔyɛ COP retire ɛna Amponsah Nsiama COP ɛna Doctor Asiama na ɔna ɔhead police hospital na wode ɛno to nkyɛn a yɛ papa eh, George Doctor Akufu Dampare IGP, Ɔyɛ me nua, ɛnyɛ me, ɔnyɛ m'adamfo, ɔno ɔhu me ɔfrɛ me bra. Police uniform hyɛ wo a, yɛmfa nwura bia ba nkɔwe nsa wɔ berɛ a wohyɛ police uniform. Wobɛtumi de wo fie ataadeɛ akɔwe awe bo no adeɛ tɔ gɔta mu nneɛma tiatia wo so mfa obiara ho. Ɛna police uniform hyɛ wo a, yɛmfa nkɔfa tuutuuni baa. Wo deɛ ɔpɛ ahyɛ ofie ataadeɛ na ɛma egu circle nyinaa kɔfa wɔn. Ɛmfa obiara ho. Ɛna police uniform no hyɛ wo a, ɛyɛ ɔman ne nation no na ɛde ahyɛ wo. Enti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛmfa nyɛ. Sɛ wode akɔ akɔgyina agradaa pulpit na agyina so wieeɛ a, na afei asɔfoɔ aka na wobɔ wɔn akutia. Na abobɔ wɔn akutia, wobobɔ wɔn akutia wieeɛ a, wɔsɛ maame, sɛ sika no a wakyekyɛ no deɛ wonim sɛ yɛdeɛ yɛgye yɛdeɛ wɔ kɛm. Waka, tie asɛm a ɔkae. Tie asɛm a ɔkae. Yɛdeɛ polisifoɔ deɛ wonim sɛ yɛgye yɛdeɛ wɔ kɛm. Enti maame si a meba kɛm. Ɛkɔm na ɛde no. Saa polisini no ɔkɔɔ no, ɔyɛ ɛkɔm, sikaniberɛ. Saa adeɛ no ɔyɛɛ no ɛnyɛ. Ɛsɛ sɛ IGP frɛ no. Ɛsɛ IGP frɛ no bisabisa ne nsɛm. Pampam twɛdeɛ wɔ so. Yes, wɔmmra. So ɔso ɔpɛ social media beef a wɔmmra. Saa polisi, wɔpɛ social media beef a wɔmmra. Na awie yɛ a, wase yɛ gye mic sɛ ɛna ɛɛ Asiama maame Patricia yɛma wo deɛ bɛn deɛ bɛn sɛ wawale Asiama. Na maame yi nso bɛyɛ bosome na ɔso wagyaa na awadeɛ o ɛna wawale Asiama. Asiama nhwɛ ne yie, wanhwɛ ne yie koraa ɔbɛgye maame no afiri ne nsa. Basa nokorɛ Oh dabi dabi dabi. Hwɛ Obi a bɛdi adanseɛ sisi a no bɛtumi ayɛ dɛ na ɔbɛtumi agye ne yere afiri ne nsam. Basa na Asiama no wanyɛ amfiri obi nsam. Wanyɛ amfiri obi nsam. Wanyɛ amfiri obi na egyaeɛ. Maame Basa na egyaa n'awadeɛ no abɛto. Ah wɔgyaeɛ a ewiase sɛdeɛ nsuo yɛ no saa na owia bɛyɛ. Okay. Enti me deɛ mewɔ prosini no so mese adeɛ ɔyɛɛ no ɛtan. Okay. Wanyɛ ade baako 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 koraa. Sɛ wode uniform akɔgyina na adi adanse kuru mu na akeka nsɛm ɛsan bɔ nkurɔfoɔ kutia ɛde aban ataadeɛ akɔgyina hɔ na kyerɛ sɛ wo prosi sɛbi o fa kyɛ me sɛbi meka wei atwa toɔ yɛ papa Asantehene numunyamfoɔ Nana mekyia wo woahu sɛ ɔbɛba abɛdi agorɔ wɔ social media Dabi ɔnyɛ. Ɔnyɛ ɔmfa n'anumunyam Dabi. Wate aseɛ? Animuonyam no so. Yes, ɛso. Ɔkye hene, wɔmmɛdi agorɔ. Yeah. Ɛna mpanimfoɔ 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 bebree wɔ hɔ a, wɔmfa uniform a wɔde wɔ adwuma mu mmɛdi agorɔ. Da no, nɛɛseni bi koraa, yɛ sɛ ɔde ne uniform akɔ baabi akɔsa na wabu nipa ɛne adeɛ. Wɔma no suspension wɔ adwuma mu yi n'ani. Uniform hyɛ wɔ a, ɛyɛ different. Okay. Wate m'ase? Enti me nua, mede m'ano asi. Na deɛ meka, sɔfo kum kyaakyaa, meka a meka ne sɛ, saa polisini no a ɔkɔyɛɛ saa adeɛ no, ɛtan, ɛyɛ kɔm na ɛde no, ɛkɔm aniberɛ, ɛkɔm, ɛkɔm, ɛkɔm aniberɛ na ɛde bere sika, ɛtan, ɛyɛ totally bad-dadas, ɛne wu, ɛnyɛ papa, mɛmfa uniform no nkɔyeyɛ saa adeɛ no biom. Meda ase biom sɛ nnɛ anɔpa yi wo ne me gyinaa yɛn nan so tiee saa nsɛm yi. Makra.